Yɛnka Nyame asɛm nokorɛ mu nkyerɛ nipa. Amen. Awieɛ berɛ mu ne yɛwɔ yi, nneɛma nyinaa di adanseɛ, ahotɔ nni wiase. Koraa. Ɛsɛ wote Ghana ha a, mframa fo mframa mfo na wuhuro de o. Ɔsɛ nneɛma nyinaa gye agu. Paa. Na wofo bɔ mpaeɛ na agya yɛmfa yɛnkagya mu. Kronkron no Asafo Awurade, nnɛ anɔpa yi, nim sɛ wobɛdi hene wɔ w'asɛm mu. Fa abam kasa tumi ne ngosra ne ahoɔden kɛseɛ mu, ɛwɔ wo din mu yɛabɔ mpaeɛ yi. Amen. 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 Nhyira nka Awurade sɛ anɔpa yi ɔde akyɛ yɛn. Ɔnam ne dom ne n'ahomaborɔ so ama yɛasɛ bi. Mogya adi afuru sane tɛkrɛma da bɔdweam ntiri to ntiri so. Yɛda so ka teasefoɔ ho a na yɛ Awurade adom. Na Yesu Kristo toto n'ani ne n'agya. Ɔfrɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ kɔ na kɔbɔ dawuro. Nti me dawuro na ɔde ama me. Asɛm no meka kyerɛ wo a nyame mfa so sɛ kyenkyere afa. Meka na wa waso a bɛtie no ɔsi tie. Wonni aso a mekyi wotum ɛnyɛ ye. Na mmom ɔse menka nkyerɛ wo sɛ ɛdane sɛ boa mɛboa dane a ɔbɛba. Ɔba a ɔba abɛbu atɛn. Ɔba a ɔba abɛbu atɛn. Nti mɛsrɛ wo sɛ menka nkyerɛ wo. Asɛm a ɔse menka nkyerɛ wo nyinaa no no sɛ ɔbɛba bio. Na ma yɛ ɔtɔ so mmienu no ɛyɛ atemmuo. Yɛ na ebi sɛ o nyame yɛ dɔ nyame yɛ dɔ ɔyɛ dɔ sɛ ɔte ase na anwuyɛ na abɛnu ho afiri bɔne ho. Sɛ ɔde aseɛ ɛne ɛne dɔ no bɛwie pɛyɛ ama wo. Na sɛ ɔtra ase ma no bɛto a ɔne ɔni ɔdɔ bi abio. Atemmuo ɔnyɛ nyame ɔbu atɛnkyea ɔnyɛ nyame ɔyɛ daadaafoɔ ɔnyɛ sɛkyere nsayam. Ɔtua nipa ne yɛ ɔso ka sɛdeɛ w'adwuma si teɛ. Nti bɛn na ɔba no ɔbɛbu nipa nyinaa atɛn. Adeɛ baako a menim ni, me nsɔfoɔ awura manyɛ deɛ tena a ɔbɛbu atɛn. Na nhyira nka Yesu Kristo sɛ deɛ ɔwo ɔba no wagye ɔba no adi na ɔnante tenenee mu no watwam afiri atemmuom. Ɔsɛ ɔremmu no atɛn. Wate aseɛ? Ha. Enti ɛno na mede wɔwɔ me ho. Sɛ metumi gyina mu kɔduru awieeɛ a, atemmuo no menka ho. Amen. Te asɛm no yi. Nti mesrɛ wo, mehwɛ deɛ nam kwan mu aba a na meyam ahye me. Na meyam ahye me. Nanom ɛɛ eh, Kumase ɛɛ eh, bɛɛ sɛ ɛɛ eh, wɔde sɛ yɛ yɛto aba 2012 a yɛbobɔ wieɛ na NPP foɔ so wɔn nte aseɛ wɔn maa soɔ ne court. Mehwɛ judges mako mako nine yɛ wɔn si puliti obiara biribi taa n'apampam na mehwɛ so wɔn te hɔ na obiara kura ne pɛn ne ne pip na ayi ne fa na yɛtam yɛka ne sɛ afarigyae abɛgyina adaka mu na obiara hwɛ no wobusa no wei wɔsɛ wei deɛ ɛrɔ wobusa no wei no aka no adwene deɛ obɛtumi no akyerɛ na meyɛ sɛ ɛkɔfa a mpp ni yɛfrɛ sɛ dabi wei vice yi Bawumia Bawumia nso bɛgyina na ne books bebrebe papers ahodoɔ ɛyɛ agorɔ na akora nsia ne ɔbɛwɛke ɔde to a na yɛbusa ne questions na wei sɛ judges gyina hɔ a afei na mebɔ me nhyia mesɛ atamu da ɛbɛyɛ hutan atamu da ɛnyɛ kɔmɔ ɛnyɛ kɔmɔ na ɔmo fira se edu nkatia yɛ yee wotumi sɛ yes a big man in the city ɔno nso abɛgyina mu sɛ ɔte aseɛ afei yɛwie yɛ ne abobɔ yɛsɛ wei na adi bi mu adi fɔ afei kurom din adeɛ baako a menim ne sɛ nnipa bɛtumi abu atɛnkyea bɛdɛ awurade wɔyɛ nokwafoɔ obu atɛntenenee nti na anɔpa yi mepɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ bi kristo ɔbɛba bio mm. bɛn na ɔba no ɔbɛbu atɛn ɔma se nhwɛ nipa nti sɛ no nso obu atɛn a wɔn a wodi foɔ no ɔde wo kɔ gyam egya egya a yɛasɔ egya ne sɔfe ɛna ɔde wo kɔ tum wɔntam ntum wɔ abere koro a ɔnyɛ agye hɔ o na wakɔ bɔ ne kɔ adu wɔ gyam wɔtam wo de wasɛm odi wasɛm odi wasɛm na adeɛ baako a m'ani gye ho ni m'ani gye ho paa saa kɔtɛsi wɔ mi taa kan. Go bia Romans. Romans chapter I think 14 verse 12. Romans chapter 14 verse 12. Sɛ afei. Fafiri tam. Verse 10, Ɔse na wo deɛ adɛn nti na wobu. Wate aseɛ? Ɔbusa question bi sɛ adɛn nti na ɛɛ obi wobu wo nua atɛn. Ɔse adɛn nti na afei wobu wo nua atɛn. Wobu wo nua atɛn. Wo nso adɛn nti na wobu wo nua animtia. Wobu wo nua animtia. Na wɔde yɛn nyinaa bɛgyina Onyankopɔn asɛnniiɛ adwa no anim. Wate aseɛ? Me a meka kyerɛ sɛ w'abrabɔ nyɛ sakra. Ɛne me a meka kyerɛ sɛ deɛ woyɛ de wobɛkɔ bonsam gyem. Ɔde yɛn nyinaa. Ɔde yɛn nyinaa kɔgyina Onyankopɔn asɛnniiɛ adwa no anim. Na watwerɛ sɛ. Watwerɛ sɛ. Awurade se, sɛ mete ase yi, me na nkotodwe nyinaa bɛkoto me. Nkotodwe nyinaa bɛkoto. Tɛkyerɛma nyinaa bɛbɔ Tɛkyerɛma nyinaa bɔ Nyame din. Enti afei, yɛbɛbu yɛn ho nkonta mmaako mmaako. Afei, aha na ame dɛ. Ɔse ɛno nti afei. Yɛn nyinaa bɛbu yɛn ho nkonta. Nipa bi a ɔwɔ asase so, sɛ ɔyɛ ɔhene, sɛ ɔyɛ sogya, sɛ ɔyɛ president, obi akɔbu no akonta. Mmaako mmaako akyerɛ Onyankopɔn. Mmaako mmaako akyerɛ Nyame. Saa quotation yɛ me dɛ paa. Ɛno nti afei yɛn nyinaa akɔbu yɛn ho akonta sɛn? Mmaako mmaako. One one. Sɛ no nso Roman fathers ɛbɛkɔ bi. Asɛm o. Nkramofoɔ panin ɛkɔ bi. Chief Imam. Wọ́n di aseɛ. Ɛne wɔn a ɛyɛ sheik. Yes. Wɔn nyinaa ɛkɔ bi. Wɔn asua Koran no. Asua Arab. Wɔn nso kɔgyina Nyame anim. Saa nso na bishops ɛne cardinals. Tí asɛm no yɛ ɛne pope wɔn nyinaa kɔgyina mu. Nyame atemmu adwa anim. Abɔfoɔ no abɛgyina ateasefoɔ baanan mpanimfoɔ 24 nso abɛgyina. Ɔyɛ aseɛ. Yes. Ha yɛyi yɛyi prosecutors ɛbɛ prosecute wabrabɔ abɔ asase so deɛ ɔbɛyɛ yɛ. First Second Corinthians 5 verse 10. Was first Second Corinthians chapter 5 verse 5 number 10. Wɔsi atwa sɛ yɛn nyinaa kɔpie na Kristo atemmu bɛn. Ɛdɔm wɔ dwa anim. Na obiara nya nam nipadua. Obiara nam nipadua so yɛ ɔyɛ. Bɔnne o sɛdeɛ wɔyɛ ɔyɛ. Mo nti asɛm no ye. Atwa sɛ nyinaa kɔpie Kristo obiara yɛn nyinaa yɛkɔpie Kristo atemmu adwa anim. Na obiara nya deɛ ɔnam. Nti mɛmɛ tí a wodi bɔnne bi a na mehwɛ wo. Oyɛ dɛ yi. Wɔde aseɛ. Yes. Me deɛ adom a ɔde adom ne sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɔbɛba bio. Good. Nti bɔne na wodi a hwɛ no yie. Papa nso na woyɛ a yɛsi. Amen. Sɛ tenenee berɛ a bɔ kɔ wieɛ. Amen. So ɔde aseɛ. Sɛ bɔne nso na wodi di a ɔsɛ menka nkyerɛ wo sɛ there is a privilege. You need to change before ansa na ɔbɛba a wayɛ dɛn. Waba. Asɛm no ye. Na ɔka asɛm bi ahintasɛm bi. Ɔse wo ne wo nkurobɔfoɔ nam kwan mu no. Yes. Wo ne wo nkurobɔfoɔ nam kwan mu no. Amane mfa wo nkɔhyɛ nsɛnniyɛ nsa. Sɛ trɔpa bi wɔ hɔ a, ɛkwan mu hɔ no ara, settle. Settle. Wɔfa obi biribi ɛna nipa nso ɔde wobɛkɔ police station. Wɔde aseɛ. Ɛkwan mu hɔ no wɔagye atum. Broda, ade no a metwi mu taa mawia. Ɛ fa kyɛ me, ade no ni. Eh, compensation na ɔsɛ mede ma wo maka wie mepakyɛw ebi nsi bio wate aseɛ na mo nsɛte ne kwaa no mu na sɛ yɛ nsɛm na ɔde wokɔdu soame anaasɛ Nzongo police station a na bɔ sɛ sɛ Nzongo apolisifoɔ no yɛmpo ɔkyɛw te asɛm no ye yɛnyɛ de wokɔdu ane ade wofa kanta no akyi a yɛbɔ wɔ ma nna wie a ne yɛbie pono no korakorakora monka ne wuram Anka mmerɛ abusuafoɔ mmra hɔ na tɔrɛt awura wo hwene mu no wabɛhunu nyansa. Wayɛ aseɛ. Nti mehwɛ tɔm aba no a na meyam ahye me. Ɔse atwa sɛ yɛn nyinaa kɔpie Kristo atemmuo dwa anim. Na deɛ obiara nam ne nipadua de nipadua bɛyɔɛ asase so mo a mo ne mmoa da wɔde aseɛ lesbian ne homosexual gay nti ha yi wɔn mo bɔ dwaman nom nsa ɛbɔ korɔ no de sɛn nipadua no wo nipadua awurade asɔɔdan o that is the Bible First Corinthians 3:16 yɛn kaa na hwɛ. First Corinthians chapter 3. 3:16. Ɔsɛ binom sɛ bɛ Nyankopɔn asɔredan. Nipadua yɛ asɔredan. Nyankopɔn hom te mo mu. Nyame nipadua botae a wɔde nwene nipadua ne sɛ ɛyɛ ne dan. Nti ɔba abɛtena mu. Yes. Wɔte aseɛ? Yes. Nti sɛ ɔde dan no ma dwamammɔ. So bi sɛe Nyankopɔn asɔredan a. Na sɛ adwamammɔ sɛe dan no a. Sɛ ne Nyankopɔn bɛsɛe. Awurade bɛsɛe wo. Ɔbɛkye wo ato gyam. Oh. Awurade bɛkye wo ato gyam. Wode sigaret puru dan no mu. Na wɔn awurade amɛtena hɔ a wɔbɛkye wo ato gyam. Wɔyɛ aseɛ. Nti atemmu akɛseɛ bi ba. kɛseɛ nti sɛ yɛnka no kora nkyerɛ wo a yɛhaw. But yɛka nso na so mfa a mentumi nkyekyerɛ wo. John 5 22 or 42 yɛmu baako. Meka mo ate. John chapter 5. John 5. Na agya no nso mmu obiara atɛn. Wote asɛm no? John 5 22. 22. Ɔsɛ na agya Ɔsɛ agya Nyankopɔn. Ɔsɛ ne nka nkyerɛ ɔsɛ Onyankopɔn no ateteberɛm ma obiara hu sɛ ɔne Abraham, Isaac ne Jacob mo nanteeɛ no. Ɔsɛ ɔmmu obiara atɛn. Na ɔde atemmuo no nyinaa ahyɛ ɔba no nsa. Nti sɛ ɔte ha na sɛ Nyankopɔn na ka asɛm a wobɛtie a, you have done big mistake. Mfomso kɛse papapapa. Wɔyɛ aseɛ. Paa. Onyame se ɔmmu obiara atɛn. Ɔde atemmuo no nyinaa Ɔde ahyɛ ɔba no atemmuo ahyɛ Yesu Kristo nsa. Ɛsɛ sɛ wɔn nyinaa ni ɔba no ni. Tie ha ye. If you don't respect Christ Jesus, surely you be perish. Ɛsɛ asɛm o. Wonsa ne nso. Yɛde ɛnyɛ Yesu na bɛkasa ne atie. Yoo. Ebi deɛ no no. Nti tra ɔde sɛ Buddhist. Ebi deɛ no. Bɛkasa nyɛ Yesu na bɛkasa ne atie. Tra Hare Krishna asɔr mu na kasa nyɛ Yesu na bɛka. Tra Nkrama mu na kasa nyɛ Yesu na bɛka mu atie. One day the trumpet will sound. Jesus bɛpie. Kɔka sɛ Yesu nyɛ Nyankopɔn ba. Na wakɔgyina n'anim sɛ me na amu m'atɛn. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Yɛfrɛ wo sɛn? Wɔsɛ yɛfrɛ me Gata. Ɛnyɛ ɔna wosɛ obu m'atɛn. Ɛnyɛ ɔna wosɛ obu m'atɛn. Kama wo deɛ Gabriel bɛyɛ wo. Michael bɔ kɔkye no atɔn wo ne gya no suru. Obi ehu ne. Wonte asɛm no ye. Kure no adwane afiri wo de so te hɔ. Mepɛ sɛ nnɛ baabi a wote biara no be very clever. Be very serious. Asɛm pa na meka no. Ɔsi agya Nyankopɔn se ɔmu obiara atɛn. Temu no nyina ɔde ahyɛ ɔba ne nsa. Na ɔde atemmuo no nyinaa ama ne ba Yesu Kristo. Whether like it or not. Wọ́n sɛ tó di ɛkyerɛ abosomfie na yɛ tegare ne Antonia maa ne kobiri na nsakra wadwen na nhwehwɛ Kristo kyerɛ kwan na ne Yesu ntwema nso wɔ ha. Tí asɛm no ye. Meka na ano kwapea kwapea kurom wɔn se wɔn nua nka nyamsɛm wɔ hɔ na mimi pirikyi a medi atɛm. Kwapea adan ne tia nam so wɔn nka nkyerɛ ɔhene no sɛ nneɛma ba abɛyɛ crusade wɔ hɔ na wɔn ba ahyɛ nneɛma a wɔn nyɛ adwene sɛ te sɛ deɛ obi mema mpirikyi obi abɔ na nti yɛnhwɛ powers abɔ ne wiase bi wɔyɛ aseɛ na mmabɔ sase ma mo te so. Ghana ha o all the time yɛn na mi ka bibi sɛ ɛmɛ mi gyina ha no meyɛ meyɛ forerunner meyɛ dawubɔni sɛdeɛ ɔhene asoma obi sɛ kɔbɔ dawuro no saa na awurade asoma mi sɛ go kɔkɔbɔ dawuro nti if you insulting me you are insulting my master whether like it or not. Aberanteɛ sakra wate hwehwɛ awurade na tam aba no hu anam yɛbɛhyere. Mekyerɛ sɛ last na medwendwene ho hwɛ Noah time nnipa ne wɔ wiase nyinaa na me bufu ɔde nsuo pepaa wɔn. Sɛ wɔn nyinaa obi a nya dakamena obi a wone baabi a wɔm kogu yɛ wɔde asɛ nye nsuo mu wuwu totɔ asase no so ɔde nsuo fa wɔn nyinaa twe wɔn kɔgu pum nti na ɔse ɛpo bɛyere awufo ama so ɔde aseɛ ɔtwe wɔn nyinaa kɔgu pum. Ti asɛm no ye. Noah time o Noah time. Ɔgye nipa nwɔtwe. Nipa bebrebe a na wɔ wiase. Nti o deɛ tena siesie na bɔ dwaman. Pastor Ralph no yɛ wɔnyɛ ne deɛ o. Wɔka wo mpa afa wo mpa agyae. Wata sɛ tena deeper life na keka w'anom kyerɛ nyamso mpa na pɛ mmaa dwe nsa secret. Hyɛ ataade a wo nsa ɛbɛhurohuro. Ti asɛm no ye. Yes. Hyɛ ataade a wo nsa bɛhurohuro. Wọ́n yà sẹ́, hyɛ ataade a wo nsa ɛbɛhurohuro. Na still bɔ dwaman. Da Yesu bɛba no, wɔde wɔn fa wɔn asɔre a wokɔ o. Adeɛ ɔhyɛ yɛ holiness. Tí a sɛ mi yɛ, wokɔ sɔrɔ bɛ mi kɔ Roman. Na wɔn fa ho ne Roman a wokɔ. Nti anɔpa yi, mesrɛ obi a wotie me, be very clever. Ɛtam wɔ ɔba, nti me mehwɛ a na meyɛ ma hye me. What's that say? Mehwɛ a na meyɛ ma hye me. Mehwɛ ne aba no a, na mabusa mo sɛ, ei, na me atete berɛm, ɔdi nsuo sɛ obi no. Ɔsan bɛfa bufuo. Ɔsan fa bufuo ɛsan ba asase so, wɔde nsuo sɛ obi. Wọ́n ase mehwɛ Noah ɛwɔ de sɛn Sodom and Gomorrah na meyɛ ma hye me. Wɔtumi wura ɔman wia mu. Ɛna ne nwoma. Abafan ne anifurafoɔ nyinaa wasɛe wɔn. Anyɛ ne ya. Hwɛ. Anhyɛ no, anyɛ ne ya. Ah, ɔmfa ho koraa. Enti ɔkasa ɔse Korosin due, Bethsaida due, ahoɔden ne a wɔyɛ no mo mu no, sɛ ɔyɛ no Tiro ne Sidon a, kɔtena ntoma mu sakra na mo Capernaum, ɔbɛma mo so akɔ soro, ɔbɛbrɛ mo ase akɔ asamado, na atemmu da no ɔbɛfa nyinam Sodom and Gomorrah asene mo. Wode akɛsɛ a, di matam, maabo mfu, tra Canada na yɛ gay. Wagye yɛ ɔsɛ wode ɔho ho. Wagye yɛ ɔsɛ wo maame adwoɔ kyaa ne wo papa kwaku mansa ɛna wo wɔ nti kyɛ sɛ ɛnyɛ nyame na bɔɔ. One day be one day the trumpet will sound. Ɛda totorobɛnto twɛtoɔ bɛbɔ no ɛna bɛhu sɛ sɛ woayɛ big mistake. Ɛne ateɛ mu. Wɔn a wakoma pa bɛtie. Wode ɔpa afa no nante sɔfo awia ɔdi atam yo. John the Baptist baa wɔdi atam. Yesu baa wɔdi atam. Wɔyɛ aseɛ. Na ɔne meka sɛ mese sɛ Yesu ba no wɔse ɔkwasea 3 million na ɔka sɛ bɛsene kɔ heaven a wopɛ. Wɔse ɔkwasea ɔbɛtam wato gyam. Na nyare aka mu ɔna yɛ simple. Ɔba ɔhyɛ ɔdin wɔ no wɔn awe nsa. Ɔhyia wɔ awɔse hram gu me so bɛsene kɔ. Wogye ham na ɔbusa sɛ saa pampa wɔ efiri hene. Ɔsɛ awurade wɔ deɛ ɛfiri ntoam ɔsɛ ntoamfoɔ na wɔ. Wɔyɛ aseɛ deɛ sigaret ayɛ wo siw. Ɔhyɛ ɔdin wɔ se nea wɔse wɔnyɛ wɔ se hɛ. Ɔse a mebɔɔ no ani ɔse awurade dwɔt ɔse kɔgyam so ɔyɛ aseɛ deɛ kɔtwa ayɛ wi ɔbɛnyi wato atom wopɛ maa sɛ kraman kraman wopɛ maa sɛ boa be very clever you need to sit down and think Ghana ban kura sɛ mmara mo hwɛ di so aban wɔsɛ mmara wo di so what about God ɛde awurade so ampa no ɛno na Ghanafoɔ yɛ The leaders and the kings and the pastors yɛ wɔn fa nyame ho asɔre no mo kɔ a yɛ kɔ pɛ vote yɛn kɔ nyɛ dwom sakra mo mo ma mi nka na mi nka bio all the soldiers and policemen brothers mo nyɛ mo adwene sɛ mo wɔ post wɔ Ghana o you need to change your heart change your mind and take Jesus Christ as your personal saviour whether like it or not. Amen. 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 Wode ɛtra ase na ka sɛ meyɛ customfoɔ panini na nsakra sogya ni yaro ɔtwa de wɔ so no deɛ aboba ba na ɛwɔ sɛ mefa Christ wate aseɛ ɔhwɛ de na ɔkɔɔ no sɛ owura me ba baa yare ɔsɛ meɛnkɔ se dabi megye wodi kasema nkɔ me ba no ho bɛyɛ tɔn na ɛsi hwa no ɔsɛ kɔ ɔba no ho atɔ no wate aseɛ yaro ɔde gyidi akɔ Yesu hɔ ɔaccepte that time Roman soldier called Cornelius ɔde n'akoma nyina ma nyame nti ɔte fie ne nyame bɛsra no what about you woyɛ WO1 WO2 woyɛ commander in Ghana in soldier in police people know you sɛ woyɛ great but now God know you sɛ woyɛ woyɛ menka ne sɛn woyɛ nothing nti mesrɛ no sɛ ɔyɛ da woyɛ deputy commissioner woyɛ eh, division officer sɛ ɔyɛ cam officer woyɛ police ni panin wɔ Ghana ha I want to talk to you wisely you need Christ than anything Amen. Forget about your positions forget about your money you need Christ Amen. All the kings in Ghana mo tie me akonnwa no a wodi no obi di so wayɛ aseɛ ti asɛm yi a meka kyerɛ no ye ɛmene nyɛ ɔnana nana nana nyansafoɔ nana a woba yɛ asomdua ba fa saa nsɛm hunu no to hɔ sit down and check it sit down and think twice bisa wo sɛ sɛ memuni tɔ a ɛhe na mekorɔ Samanani akɛseɛ. Da a Yesu bɛba ɛbɛyere papa asɛm a meka yi ɛnyɛ sɛ metaa wo mepo asɛm papa mesɛ awurade atam wɔ anam yɛba hyere Sefania 1 verse 1 2 and 3 and 4 Sefania 1 ɔsi abufuo da Wɔsi pɛ na mepɛ ade nyinaa firi asase ani obi ntie Wɔse n'abufuo da no, ɔbɛpra nneɛma nyinaa ani afiri asase ani. Awurade asɛm Awurade na ɛkasa. Wɔse mɛpra nnipa ne aboa akɔ. Yoo. Mɛpra wiem nnomaa. Nnipa ne mmoa. Ɛn, ɔbɛpra wɔn aboa. Onipa ne deɛn? Mmoa. Mede nnipa afra mmoa. Ɔbɛpra yɛn. Wɔyɛ aseɛ. Yes. Nnipa ne mmoa. Na mɛpra wiem nnomaa. Ewiem nnomaa. ɔnya wɔn. Mpataa. Ɛpo mu mpataa wɔ sa wo. Suntidua ne Ɛne abɔnefoɔ. suntidua atofoɔ. Ne abɔnefoɔ. Ɛma ɛhyɛ sika kyerɛ yɛ tiri mu gu hɔ. Kalefo na ɛhyɛ wo no. Wate aseɛ? Suntidua atofoɔ. Ne abɔnefoɔ. Mmarima aduadua tattoos ɛdeda yɛ ho. Ya. Na yɛtra sɛ adedeɛ tiri mu. Tumfoɔ a wɔmfa. Suntidua atofoɔ. Ne abɔnefoɔ. Ɛne abɔnefoɔ, armed robbers. Yes. Fornicators. Wɔn a yɛ akorɔmfoɔ. Korɔmfoɔ. Naadafoɔ, dabrabafoɔ. Wɔn a yɛ corrupt. Pra wɔn nyinaa. Ɔman no nyinaa sika wo nko adi. One day there is accountability. Wɔn a wɔde biribiara no nyame bɛbu atɛn. So yɛ sɛ ɔman no nyinaa o yɛ sika no wafa na nkoa no wadi. Because wona mmerɛ kura wo deɛ ɔpɛ na woyɛ. One day be one day. Sɛ apam wɔ hɔ nkoa adeɛ obi a mimi ni problem. Ayi woka yɛn fɔ sɛ kɔ ɔyɛ politician wabɔ dam woyare. Yɛka politics a wone baabi afiri. Satan from heaven. Yes. Satan turning against God. Ɔyɛ campaign twe ɛsoro abɔfoɔ mu nti ɔkyerɛ mu one third. Politics no no. Ɔyɛ sɛ nti every minister of God you are politician. Because wɔn wɔ Christopher no wotaa Satan. That's all. Nti me yɛ campaign na Jesus Christ. Nti adeɛ bi a yɛ bɔ no bia no I hate it. Ɛɛ wokyiri na ɔtan. Yɛ wɔ bufu koraa. Wọ́n sɛ ɛnna wɔ pai nkasa sɛ nyame soma ni nti mo sakra mo adwen. Amen. Ministers of God mo sakra mo adwen prophet mo sakra mo adwen teachers mo sakra mo adwen evangelists mo sakra mo adwen apostles. Ɛnyɛ opposition na ɛde wo kɔ nkwagyeɛ mu o na mu wo konkono yɛ. Amen. Amen. Wɔsɛ bɛtwitwa nipa ani afiri asase ani agu. Wote sɛ deɛ sika no Twa nipa. wɔsi nipa obɛtwitwa no Afiri asase ani agu. Ɛnyɛ sika na ɔde twa o ɔde n'asɛm ɔbɛdɔm agu. Awurade asɛm. Ɛna adeɛ baako a ɛmehu ne sɛ tɛkrɛma no ada n'anim no ɛyɛ nkrantɛ nufanu. Tɛkrɛma no ada n'anim no o adiyisɛm 1 deɛ adiyisɛm chapter 1 verse number 12. Revelation chapter 1 verse 12. Verse 12. Na medane m'ani sɛ merekɔhwɛ ɛne a Ɛne a ɛkasa tia no no. Medane me ho na Ɛsɛ ɔdane ne ho no ɔhu sika kɔdua dua so. Ne mfimfini na mu obi ɔte sɛ onipa ba. Ɔte sɛ onipa ba. Ɔhyɛ ataadeɛ yuu. Ɔde sika abɔ so abɔ ne bo. Na ɔde sika bɔ so abɔ ne bo. Na ne tirinwi ne ho nwi hua so. Hua so ɔguanten ho nwi fitaa. Sɛ sukyerɛmma. Sɛ sukyerɛmma. Na n'ani te sɛ ogyaframa. Na n'ani kosua no, ɛte sɛ gya a ɛdɛre. Na ne nan te sɛ yaawa fɛfɛ a. Na ne ne nan, wɔde ahyɛ fononoo mu, ɛna adɔre te sɛ yaawa. Na ne nne te sɛ nsuo bebree. Na n'ani te sɛ nsuo bebree nne. Na ɔkura nsoromma nson ne nifa. Nsoromma nson ne nifa mu. Na afena nufanu na na firi n'anom. Tɛkrɛma no a ɛda n'anom no o, ayɛ sekan. Twitwa nipa. Tɛkrɛma no a ɛda n'anom no ayɛ sekan. Wɔyɛ sɛ wɔde bɛtwitwa nipa, wɔbɛtwitwa wɔn. Ɔbɛtwitwa wo te sɛ gya a dua bu na yɛtwitwa mu ayɛ ne gya sini no. Ɔbɛtwitwa wo na owia wapia wagu funu no mu. Ɔbɛsakra sakra wate. Gyae abayigorɔ. Gyae abosonsom. Gyae sakawa. Gyae sentufra. Gyae mmanatoɔ. Gyae occult. Na fa Jesus. Only Jesus can heal you. Only Jesus can save your life. Only him alone. Amen. Ti asɛm de gya hɔ yɛwɔ akorɔmfoɔ no bi gu bank wɔn fa tuo na kɔbɔ korɔ no wɔhyia sɛ wura kyɛtwa ɛna ɔhwia amanfoɔ wɔte aseɛ nti obi te bank ɔno deɛ yɛka no sɛ dɔboro mɔni sika no a yɛtwa no fie no akye na ɔde hyehyɛ sika mu nti ɔyi 500 bɔndɔ lawa fake hyɛm yɛ fɔ Yes. Wọ́n sɛ sɛ o nkan na de kɔ fie o de kɔ tari ɛsɛ fake o ntumi nkɔ gye nso. Yes. Wọ́n ni mi na kura wa polisi ni bɛ kyew. So ɔyɛ aseɛ ebi tɔ ne bɔ hɔ na wɔ. Tí a sɛ mi ni yɛ o asɔdɔm nyinaa yɛ bɔ korɔ no o wɔn a kyɛkì sika nyinaa bɔ korɔ no obi tumi wia na ɔde ahyɛ ne socks ho asɔdɔm ɔkan kɔrɛsin ntutusuo dodo aba na wɔkyɛkì no wɔn nso awia bi na ɔde ahyɛ ne socks ho na wakra ne kɔdwo nso. Ɔyɛ selection deɛ soso no deɛ soso no emu odu no. Pɛsɛ na ne pɛn I'm so serious. Ababaawa sakra wate. Gya Yesu no to hɔ. Deɛ wayɛ wɔ anim no wosɛ dwamanfoɔ. You need to calm down. Amen. You need to change your heart. Amen. Ti asɛm no ye. Mepɛ sɛ hwɛ ɛnyɛ ɔkɔ mpaebɔ na kyerɛ sɛ nyame atie wo. You can go there but na awurade nim. You can go there and pray nso na awurade nim. Wo suban, wo nneyɛɛ. So ɔde aseɛ? Yes. Woyɛ sɔfo maame a you need to change. Ti asɛm yi. Water and sewage foɔ mpanimfoɔ ɛne nkwadaa. Yes. I'm not against me against mo. But mo ntie na mo ntie ne yie. Bible sɛ ne wɔn nyinaa o ɛna yɛde bɛkɔ atemmuo mu. Monyae korɔnobɔ. Monyae awudie. Yes. Wate aseɛ? Gyae korɔnobɔ, gyae awudie. Ti asɛm ni water and sewage the same thing. Ɛnyɛ agorɔ o, electricity. Wate aseɛ? Electricity foɔ. Asɛm a mɛka no nhyɛ ne nso. Internal revenues, all the leaders of internal revenue revenues. Sika a wɔn gye ne Ghana ha no, kɛwɔ sɛ tumi tua Ghana adwumayɛfoɔ nyinaa ka. Ɛda bi ba. Internal revenues. Sika a wɔn gye ne ha bɔ paa no. Ne dɔso. Car yi wɔ fault paa woyi five ma no kɔ baabi carry on ɛden ho. Ɛno na paa wo I'm so serious do ɔkenkan. Wɔsi na awurade kum afɔdeɛ da. Wɔsi Bɛtwe ma pɔn ma. awurade kum afɔdeɛ da. Bɛtwe ma pɔn ma. Ɔbɛtwe ma pɔn ma. Ne ahenema. Ahenema. Ɛne wɔn a wɔhyɛ nanafoɔ ntaadeɛ nyinaa so. Wɔn ti ha yi wɔbɛtwe ma pɔn ma. Ne ahenema. Ahenema. Ɛne wɔn a wɔhyɛ Nti sɛ ɔyɛ ɔhene ba a. Yes. Na o deɛ gyimi. Ɛna na etiri ne ɔde ne gyimi. Ɔmo nyamesuro. Wọ́n yà sẹ́, wọ́n yẹ ọ̀hìn bá wọ Kumasi ha, Bantima hene ba, you need to change. Nana Sante hene ba, you need to change. Asafo hene ba, you need to change. Kurofrom hene ba, you need to change. And wọ́n dwen sẹ́ mi papa na di hene. Hwɛ, brother be very careful. Kilahab ama ɛdi mmoa sɛ ma yɛ kum wɔn nyina. Wɔn nso yɛ ɔhene ma. Wɔn nso yɛ ahene ma o. But Awurade destroy wɔn. Wɔnyɛ wɔn nipa ko. Nti sɛ ɔyɛ ɔhene ba mesrɛ wo sakra w'adwen hwehwɛ nyame ɛna ahemfo ma no yɛ mpa sɔre. Ɔwɔ deɛ ne sɛ bosome bia wɔ sika a wɔn nsa ka. Ɛno asɛ wɔn nenam kurom na wɔn hyehyɛ kyɛ. Ɛna kyɛnse gu wɔn kɔn mu na mmaa mmaa na nsa. Na nkwasiade woka ɔsɛ nana ba na ɛkɔ no wate aseɛ wɔn papa no a wɔte akonnwa soɔ no atamu deɛ de no bɛgyina nim hɔ wode ɔhene bi pa ɔnka so ɔnka ho sɛ ɔyɛ aseɛ ɛbɛyere sɛ dɔktafoɔ ayɛ abortions ɛne nurses a yɛyɛ abortions yɛgye sika ɛbɔ manfoɔ paneɛ ku wɔn ɔgye sika a na wabɔ apaneɛ de wakum wate aseɛ mesrɛ mo doctors ɛyɛ ɔkɔt doctors ɛyɛ awurade sɛn gay doctors ɛyɛ lesbian asɛm a meka nana I'm so serious ɔsɛ ɔbɛtwe mapɔma ne ahenema ne wɔn a wɔhyɛ nanafoɔ ɛne wɔn ɛhyɛ nanafoɔ ntaadeɛ akɔhufoɔ ntaadeɛ adwaman ntaadeɛ ɔsɛ ɔbɛtwe mo aso egya no a ɛdɛre mu. Verse 14, Awurade da kɛseɛ no abɛn. Aha na ehunu. Ɔsɛ Awurade da kɛseɛ no abɛn. Abɛn na de pɛntɛm sɛ. Ɛpɛntɛm. Nso sɛ Awurade nto ne bo. Ɔsɛ abɛn na ɛpɛntɛm. Awurade da no ano yɛ nwono sɛ. Awurade da no ano ɔnwono. Ɔdɔmbarima Sɛdeɛ dɔmbarima team denden wɔ Ɛda no yɛ aniberɛ da. Ɔsɛ that day, that particular day, ɛyɛ aniberɛ da. Ahohiahia ne ahokyerɛ Ɛyɛ ahohiahia ɛne ahokyerɛ da. Ɔsɛeɛ ne Ɔsɛeɛ ne amanfoyɛ da. Esum ne Esum da. ɛne kusukuku da. Mununkum ne kusukuku da. Mununkum ne kusukuku da. Totorobɛnto ne osebɔ da. Totorobɛnto ne osebɔ da reba fasuo. Kuro ne aban. Kuro ne abantentene ne Ɔsɛ nsoromma. ɔbɛhwehwɛ nnipa ho. Ɔsɛ atamu da no, ɔbɛhwehwɛ nnipa ho. Nante sɛ Na nnipa anifirafoɔ. bɛnante sɛ deɛ bɛn? Anifirafoɔ. Ɛfiri sɛ Awurade na wayɛ no bɔne, na mogya bɛgu sɛ mfuturo. Tele, ɛte sɛn? Bɔkɔɔ. Wote deɛ asi? Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Woyɛ sɛ woda w'ani a na wo tiri twi obi tirim bɛn because woadwane woadwane. Wote aseɛ? Woadwane woadwane. Na ate hɔ na sɛ woahu sɛ Mount Gaga ɛtu nam wiem na Kilimanjaro nso ɛtu nam wiem na Fagya to tu nam wiem a wo na abɛgyina hɔ. Nti na ɔsɛ ɛyɛ nibra da o. Wɔba adeɛ bi a korɔ biara no ɛwɔ sɛ kɔ fam. Sɛ awurade ba adeɛ korɔ bi a ɛwɔ sɛ ɛyɛ bɛn. Isaiah ne kan. I think Isaiah chapter 2. Isaiah chapter 2. Obiara wogya fa Bible na nso bi yɛ hɔ. Odiifo Isaiah nwoma etire mmienu. Wabie. Ɛhɔ a wode fɛfɛ firi. Verse 18. Okay, 18. Ɔse Isaiah chapter 2 verse 18. Ɔse na abosomhuo no bɛtu ayera koraa. Ti ha yi. Na ɔbɛ. Fɛfiri fɛfiri ɛɛ fɛfiri 12 bra. 12 ɔse na asafo Awurade da bi wɔ hɔ a. Ɔse. Ɛba deɛ kono na ɛyɛ sorosoro mmea nyinaa. Obi nti ɔse asafo Awurade da bi wɔ hɔ a. Ɛbɛba Ɛba deɛ korɔn. Na ɛyɛ sorosoro nyinaa. Nsorosoro nyinaa. Ɛne deɛ wɔama soɔ nyinaa so. Adeɛ bi a wɔalifte no. Na abrɛ ase. Ɛbɛbrɛ no ase. Yes. Na ɛbɛba Lebanon ntweneduro a ɛwale ne deɛ ɛkorɔn nyinaa. Ɛbɛba Lebanon ntweneduro ne ɛdeɛ ɛkorɔn nyinaa. Ɛne Basan nnupɔn nyinaa so. Ɛne Basan nnupɔn nyinaa so. Ne mmepɔ atenten nyinaa. Mmepɔ atenten. Ne nkokoɔ a wɔama soɔ nyinaa so. Nkokoɔ a wɔato so nyinaa so. Ne abantenten a ɛkorɔn nyinaa. Abantenten a ɛkorɔn so. Afasuo a ɛyɛ den nyinaa so. Wate, ɛne afasuo a ɛyɛ den so. Wow, ne Tarsis ahyɛn nyinaa. Tarsis ahyɛn mu. Ne ahwɛdeɛ a ɛyɛ fɛ nyinaa so. Ahwɛdeɛ a ɛyɛ fɛ mu. Na ɔbɛbrɛ nnipa ahantanfoɔ Wɔsi ase. ɔbɛbrɛ nnipa ahantan ase. Na mmarima Na mmarima ahoteɛfoɔ aba fam. Na Awurade nko so da. Na ɔbɛpagya Awurade nko da. Abosomhuhuo bɛtu ayera koraa. Wɔsi abosomhuhuo ɛbɛtu ayera. Toa so kan. Abotan ne ntokuro ne ɛfam amena mu. Wɔsi ase. Awurade Awurade hu. Wɔsi ɔbɛgya ne akɔsa botan. Ɛne ntokuro. Jɔ fa nsa hyɛ hɔ. Yes. Deɛ Adiyisɛm 6 verse 12. Revelation chapter 6 verse number 12. Wɔse nsɔano a ɛtɔ so nsia. Kenkan. Wɔse na metee nsɔano a ɛtɔ so nsia no no. Wɔse na mehunuu na asase wosow kɛse. Asase wosoe. Na owia dane tum sɛ. Owia bɛdane tum sɛ nwi kotokuo. Na ɔsane dane sɛ mogya. Ɔsane bɛdane sɛ mogya. Na ɔsoro nsoromma hwe. Na ɔsoro nsoromma bɛhwe hɔ. Te sɛ borɔdɔma Te sɛ borɔdɔma mframa kɛseɛ wusu na bɛburu gu. Na ɔsoro yi ne ho kɔ. Owia ɔsɛ ɔsoro. Te sɛ Ɛbɛyiri nwoma ho akɔ. abobɔ. Te sɛ nwoma Na abobɔ. mmepɔ ne nsupɔ nyinaa tutu firi deɛ Obi nti ɛwɔ ha yi. Nyame no na de si hɔ. But ɛda Awurade Yesu bɛba abɛbu atɛn. Mmepɔ. Mmepɔ bɛdwane. Asekyerɛ ne sɛ mmepɔ gye ahohommɔne afa. Wate aseɛ? Nsupɔ bɛtu adwane. Ɛfiri sɛ ɔno nso agye ahohommɔne afa. Owia bɛduru sum. Ɛfiri sɛ ɔno nso agye bi. Ɔsrane bɛdane mogya. Ɛfiri sɛ wagye bi. Wate aseɛ? Yes. Toa so kɔ. Wɔsi na asase so ahemfo. Wɔsi asase so mmoa. Asase so ahemfo. Asase so nne. Asase so Wɔsi ahemfo. asase so mpuro. Asase no so ahemfo. Wɔsi asase so deɛ bɛn. Ahemfo. Ahemfo. Ne nipa Nnipa akɛseɛ. Asafohene. Ne adefoɔ. Adefoɔ. Ne ahoɔdenfoɔ. Ahoɔdenfoɔ. Ne nkoa ne Nkoa ne adehyeɛ nyinaa. Ɛbɛdwane akɔhyɛ bodan ne mmepɔ mu. Ano aka akyerɛ mmepɔ ne abotan sɛ. What's the prophecy? Isaiah hyɛ nkɔm no how many years? Ansa na John Revelator nso bɛka. Isaiah no sɛ ɔbɛhyɛne abotan ne ntokuro ne fam amena mu afiri Awurade mu. Awurade huhu anim. Ne ne kɛseɛ animuonyam. Ɛne ne kɛseɛ animuonyam mu. Ɛda a ɔbɛsɔre abɛwoso asase no. Hallelujah. Amen. Ɔsɛ ɛda a ɔbɛsɔre ayɛ nea bɛn. Abɛwoso asase. Abɛwoso asase no. Nti wodeɛ tena Germany na gyimi. Yes. Tena Canada na bu asom nnua. Ah. Sesa mmarima bɔ so. Wosɔre a wo nsa pɛnmaa bɔ korɔno na nsakra w'adwen. Nipa. Ɛna mekɔ Roman gyimi. Mekɔ Assemblies. Pentecost mu deɛ wɔn mɛto yɛ. Na waka no saa na atim. Ekura ti wuyamia. Obɔ na ɛkɔ so. Wote asɔre mu. Na ana meka sɛ mese sɛ wokɔ asɔre na sɛ sɔfo pirikyi na anka abɔne a gyae. Gyae. Good. Exactly gyae. Wate aseɛ? Nti Jesus se menka nkyerɛ wo sɛ that day Joe wonyɛ o. Ayi no Isaiah no. Ayi. Ɔsɛ da no. Ɛda no. Ɔbɛto ne dwetɛ abosomhuhuo ne sika abosomhuhuo a ɔyɛ maa no sɛ ɔresom no atwene ama nkusie ne mpan. Wote asɛm no? Sikaduro no a wokɔgye yɛ a mahanta. Wokɔdi aduro de bɛte asɔre no. That day, wo sika a wakora nyinaa wobɛto agu. Wokum nipa de pɛ sika. Anaa meboa? Fɛ wokɔ John Okot ɛna ade kum nipa na ade pɛ sika. Ɛna obi ahu sɛ Kwaku Manu wɔ sika. Kwasi Awuah wɔ sika. Wate aseɛ? Fine. Sɛ wate aseɛ? But in the sight of God, ohun sɛ woyɛ wudini. Nti mo a mogye noɔ de pɛ sika sakawafoɔ ne sikadurofoɔ asɔfoɔ ne adiyifoɔ a moakɔto noɔ de pɛ sika no, Awurade so ɔbɛbrɛ wo ase. Fasoɔ ni so o. Ka ne naa. Wate aseɛ? Woka ne si aho na obi ayi din. Yes. Hwɛ sɛ adwuma a woyɛ wontumi anto Bible antoɔ na mmom akɔtu adwuma bɛhyɛ adwuma mu hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ adwuma bɛkɔ so. Sɛ ɔkra bɛnya nkwagyeɛ deɛ woanwene ho. Deɛ yɛnwene ho no no. Wabie store hwɛ deɛ wɔbɛtutu store n'anim hɔ de ahyɛ hɔ. Wate aseɛ? Nɛ yaa. Ɛne deɛ yaa o. Hwɛ deɛ wayɛ. Hwɛ deɛ waa wayɛ. Wɔn nso ɔte wayɛ basaa. Deɛ wahye no. Deɛ wahye no. Deɛ wɔyɛ biara no Awurade ani tua wo. Ɔsi Awurade ani tua mmaa nyinaa sɛ wɔhwɛ apapafoɔ ne abɔnefoɔ. Deɛ nyinaa so abie. Na nneɛma nyinaa so abie ɛwɔ deɛ ɛne ne wɔ asɛm no anim. Oh. Wate aseɛ? Wawodi adanseɛ sɛ baabi a wokɔɛ no yɛfrɛ obi bɛto ahwehwɛ mu. Yɛfrɛ obi bɛto kukuo ma ahu no ne ɛma wo sika sɛ fa wɔn. Wo yere wɔnyem nso yɛsɛ fa wɔn ɛma ade awɔ no. Wodi adanseɛ sɛ wode awɔ no. Sese wabɛtena adwuma wayɛ late ama biribi abɛsɛ no wotwɛn sɛ ɔyere no bɛwuo. Obɛwu nso sika no wobɛnya because wɔnyem. So ate aseɛ? Wɔn maame ɔwo hɔ wode sika wɔ ne tirim, wode sika wɔ ne yam sɛ ɔmaame wu na nya sika. Wɔn wɔ fa wɔn sɛ wɔn deɛ wɔayɛ no fine. Ɛyɛ so pa so awurade hwɛ wo sika deɛ ɔbɛnya na ɔso bɛtu agu ama nkusie ne mpan na ɔtam wakɔto gyam. So ɔyɛ aseɛ nti meka kyerɛ mo a mo central market, mo a motɔ mpaboa, mo a motɔ phones a moagyegye sikaduro de nnuro ahyehyɛ mo nnwuma mu sɛ monsakra mo adwen ampisa wo pɛ parliament akorɔ dɛn nti na wosie ɔbaa pemfoɔ. Ɔmo yɛ paa, ɔmo yɛ paa, wiase tumi. Anɔpa yi meka kyerɛ sɛ atemmu ɔba o, atemmu ɔba, atemmu akɛseɛ nam kɔn mu. Ne preaching yɛ a na ɔyɛ afrɛ sɔfo nyame nhyira wo but ɔnya n'adwe so ɔsakra. Wate aseɛ? Ɔbaa wo na ahwɛ adwuma so woyɛ lesbian. Ɔbaa bi abɛ company no mu agye sɛ woyɛ wopɛ ne tafrɛ n'ase sekyere sekyere no. Bɔne bɛɛ koraa ni. Kasɛm ni ɔpɛ sika sɛ dɛn ɔde sɛ ɔde support mmaa. Ɔbaa o. Ɔbɛka kyerɛ wo mepɛ sika no a yɛde kɔma nwisɛ ne nyanka wɔboa. Ɔware ma bɛ sex mmaa. Ti wo nwene wo kra ho. Nwene wo kra ho. Ɔde kɔ ne fie a na ɔkyerɛkyerɛ nneɛma wei nka mede ma wo wei yɛ ɔdeɛ wei yɛ ɔdeɛ ɔpɛ nwini o wia mede bɛma wo mɛha dan ma wo mɛtɔ kaa ma wo ɔnyi yɔnko ba o ɔba bɛhyia wo yɔnko ba ɛho yɛ wakɔnɔ woyɛ bɛnfoɔ wotie ne kora wotie wonyae woyɛ demon bɛɛ kora ni tena wa ɔtumi gyina ɔhwɛ ɔbaa kɔkɔ a wɔtwam saa wɔsɛ monkɔfrɛ no ma me ɔbaa o frɛ kɔfrɛ na bankɛtɛ ti akɔgyina bɛrima nso akyi na ɔmiamia no to kyɛlɛ oto yɛ soft gay oto yɛ soft kwasia tunumu nipa ah branteɛ ni abranteɛ ɛnyɛ no paa ne srɛ wo me deɛ meka o ɛma mo a mosi soɔ monhwehwɛ awurade ɛma wo a mosi soɔ monhwehwɛ awurade asukuufoɔ nkwadaa monhwehwɛ awurade atikyafoɔ monhwehwɛ awurade asɔrema monhwehwɛ awurade nkramofoɔ monhwehwɛ awurade abosomfoɔ monto abosom huhuo ntomu na monhwehwɛ awurade na ɔno na ɛbɛtena tɛmmuo dwa no soɔ. Matthew 25 verse I think 34. Matthew chapter 25 verse number 34. 24. Atemuda. Yes. Matthew chapter 25 verse 31. Ɔda 31. atemuda kɛseɛ no. Na onipa ba no bɛbɛ n'anim onyam na Obi nti abɔfoɔ nyinaa ka ne ho. Abɔfoɔ nyinaa o. Ɔnkasa abɔfoɔ no bi. Abɔfoɔ nyinaa ka ne ho. All the angels in heaven. Na abɔfoɔ Aka Yesu ho. nyinaa ka ne ho. Na ɔbɛtena n'anim onyam ahengua so. Go. Ɔsi abɔfoɔ no nyinaa nso ɔsoro bɛyɛ empty. Ɔsoro bɛyɛ empty because oyi ɔsoro wei ato akona. Wọ́n sẹ́. Nipa atemmuo nti. Nipa atemmuo nti o. Oyi ɔsoro wei. All the angels in heaven ɛba fam. Abɔfo dɔm nyinaa o. Ebi wɔ kora wonti ne din da. Wɔn nyinaa ba fam. Obi wɔ hɔ aniwa no efiri n'apampam kɔsi ne nan murum. Ne ntaban mu nyinaa yɛ aniwa. Ne ntakra ho yɛ aniwa. You can escape it. Obi nan baako koraa no ma sɛ. Ɔte aseɛ ɛdi nsɛm tan obi nan baako te sɛ timba ɔba asase nso bɛhwɛ asase no wɔnyɛ baabi anyina ɔgyina po mu ne nan koro si pum ɛna kɔ nso si asase so ansa na ɔtumi agyina kakra na no koraa wankyɛ te asɛm ni all the angels in heaven ɛka ne ho aba ɔbɔ totorobɛnto papapa asukɔteɛ ne ɔgya ne mogya adi afra ɛte firi soro bɛtɔ fam na asase no amane Ɔbɔ papa paa, asukɔtea ɛne ogya ɛne mogya adi afra ɛtu firi soro na abɛtɔ asase no so na asase no astate nane. Nti all the angels o wɔn ba this earth na asase no so wɔn si so no sympathy yɛn mpa bɔfoɔ kyɛw wo bɔfoɔ wo nya no mɔbɔ. Wɔyɛ sɛ mɔborɔhunu ne bɔfoɔ mu deɛ yɛhyɛ no sɛ wɔnyɛ no wopa no kyɛ wɔnyɛ ye woyera ɔbɛyera wotu ɔbɛtu. Wate aseɛ? Ɔba papa sɛ to judge the sinners and Satan. Wode tena office na feefee mmaa. Tena office na di bɔne. Hey, dabi ba. Brother, sakra wate. God bless you. Nyame nhyira wo. Nyame ntwa so.